so school okra wo ba na danfo na sa wo ma se wo ba na danfo na so hu na wofo da koro na wakọ akọsere no se oh me be o se na danfo no mu ba no na nda yanko ba bia na so ye ba na abasa na wo de ko hu se wo ba na danfo awofo no o mo ye ni papa ana mo ye papa bonfo se wa te ase o ba ko na se ablante bo akaso a no ye korofo pa ena ye bo no tu e se na nan se se na magbo asu o mo bokoro no kra cha on papa mami mami pesa me kache sofo ne se mo aka no enim eze ono ka se e ba yaba na nimpa na anu so ne ba ewu no anu so ne ba wati ase obi ba na wewu no obi ba ewu ho asem na ye ka no o de no wo de ne tuma oti ase to ba wu tuma oba so da ko ba obi wati ase me pa cho me ba o kasare me da se me kasare ya botrema e dia o de kwa na me nyi sai trum ba se ya botrema o ba ti ase o ba no wewu o ne de ba ko ana ja so ba wu ntimi so nkome ba se akwada na ekode ma honwi but nipa ne de ne wewu wati ase wo ba ku me ba en wa asem ne ye se ye be fonfon so se akwada no nsan tenase anza wo kasa no wo de wo do be di wo ba chi enya se kuno but e wo se wo tie akwada no wati ase akwada no suso no so a the end of the day no mo de baba na se sa wo tie anya tia we e baba akopa me woni bi oku akoku obi benti bibi ne si ya na ekum na bem eja ya ona na baba amaje na me ba ne boy ya botrema wati ase me esi no ba ne twema no oba na twema no Messi ni ya asem a eye ba kon ye obi a ye de mfi amane so onkodi na obesen aba ba ko so obi a o ma bi aba ya fa obi nko prison mo wati ase nti wo ye lawyer nti we ni enioma ekoso ewo ye man yi mu boni bebre wo ho a ye soso ye kata so ye man boni ni ye den empie na afi nipa na odi boni no a esese wo twena so no wa kata so nti wa ma no wa hye ne komodin so obetuma atoya so wa ye den wa ye because me ma me lawyer ana me papa ye lawyer me papa beta mechi ana me ma beta mechi oba na no odi be what ase oba na school na osi onko wo di na ko school o si onko school ga so onko twembra dabi na da no wa twembra nti o ho no mo no na okotwena ya de papa e ho no mo no me kire wa de me se yi na ye mba ye bone na kasakasa si na wo ba no we firim akazakasa be si kuma baby kasakasa be de sa wo ba na twembra wo ba na ekume ba afo ni ina ntete kola ni what ase o ye de no kono dabi wo ba ko school na okofa kuna na nche se one titi ni o ye de no kono ati ase wo ba na o ye de no ye kono wo hey ya ye wo hey ne bia me ba akofa obi wo school ana wo ba akofa me ba na ho hye wa teacher ni oh over the say o no o kire ana na akwatwempo na sa na wo kan bia makra kwa dia wontum ntran me ba sa enti wo ti hey wo fie me sesi am he na say no na pie yi sa ba dia de bo wuti wo sa asofa o mo ya sa no wi a wo wi wo ma no o ma ga sa wi obi mo wi wa ani de sofo jai ani obo asafo bi eni wo ja me TV poda me TV de se sofo bi ne ba ada oh etas wanya sempi ana wan bi na wo hu ya de wada men ka se sofo no me se obi nom asafo no bi no asofo no ma no se wo tie a wo se wo ba ko do ya sa me ba ne boss abra no bebre sende mi hu bebre bi na wo so ma se odo ya odo menim se wo do ba odo obi do ho agora obi ko ato achi no sofo ne a wo candidate enim a se wo fua akwada no bone na se kaka che se wo tu omumba ne fu yi me papa me wo betu ba fo me be baba pa obeka kire me o ka kire me ba se open oba peda on bra na o na me so open na ma fro krache ba chobra o what to say se me hoye o ye adwuma bai me pa ya abo o ko school simba akosia we what has open ban ba comment mlem na me tam so no boa ko fon comment because akwa we yankasa sofu we yankasa me shada ntinas what it to but it ban mo ko school so mo ko sia dia me tete me ba tete bon yo member chi
na ba kwa sa tete ne ba tete boni o se mfa me ba no ye mani na no ko school no mo akwa no ya de papa no mo ekohia say yen hwe e wo say obawu papa no o si o jaya wale ma me say dey na won ye awe me de ma me tuofo hwe wiase wo enya awale nko na ne pa wo saka wo kwa heaven de bia masma african say what awale yas na dia awale ne de wo kɔ no ebe yi wo nko afiri ho ma awale no kɔ na trans ma nya wo ho te sɛ na me kunu wa hwe ne ya asam kase beto so so wo kwa ma ne nkɔ wo do wo kunu so yi wo ba no na wo kunu onwaro we nya akwa onko ase papa no asem odi na ye oni kwa so dia wale we ye mfa nyina so nya wale iti mame ne so esa mame no se be ma ne bakwa ono nso no ye bone nti we na esi na be ma ne se obakwa o mo force no ati ase because me ye ne atene ena asem we no uruko ba bia ne atene na mame no waye den waye me atene we wuradim wode banimpa ni nso a waye ne atene we ne lawyer papa na say otembuafo papa no onso so ne omaso nti ne enye no ena wate nti papa na wa say ohwe na quality ni nioma bia no kra na wa mama akwada no ayesa nti papa no so otu no so ayesa mani nja wa ja ne de onyina adwen fiso esa akola na oba ni de oh akwada no esi achina e was all dem nse ho no ukwa wo nkowu ukọ ho na wa adwen asesa no so wu e ebi mo ko wu nse wu a wa kun obi ba masa wo nya ba nsuma ne bi mo oba ba akopɛ ebi so ma ya aberwa ne akokora o spend my week o yire ne nufu atiegu fom empege bi na akola nnu nti dia ho beto wo na o kanisa aye ye dia ho beto wa wo na o kanisa esa ka so no ye no o kanisa se bia akwada no ekwan ya wo se wo fa so de tia ne so onko ne ati ase enanum na eja no omo ankasa nya abotre we ye abotre ne we ye a wo se wo ankasa omo nya na omo de tintin wo ho yie ne hu fort a enne wo mo ho omo ye ya enam suma akwada no eyesa akopɛ ba enna no eye adwuma onkwala mi enu nya akwala akopɛ ba wati ase nti bia akwada no kra bibi ha no kra na se oba o abewu ya bibi amoba na wada mpacho wati ase o aha nti ha nya ebreko a eja no baka se ojai maame no e wo se wo ya adwenko ekwan bi wo ho wati ase no munyi no munya adwoko no munyi akwala na so mun cheche wadena akohye no ekwan bi wo ho a obetuma afa so a akwada no wo betuma atwena so bat obetuma atin ana say obetuma ahwe na waye bibia afa se ne maame na o Judg aha ti obetuma ahwe so be yi maame na o ya papa no ne ba na baba se na so for kent ne ba na ebe yi no so o yiri yi ne dia ende e bo modern se obeware o yiri we yi ne dia onyi akola no no nja wale onyi ne dia mo nya no say e ba na ye o we ntem wa ba we yi ne dia na me no mi enu wa de akola na ko tupi ye tie ye ne badi obutiafo ajenja mapamfo ene afuta wode ebeto ho ede mama mi ane wati ono kasa sense ne ba tuje uno omo de aba sana Pastor Paul afo ekan no ye besre won so adwenche enso ene afa case mami eda so epefutu ede figure na for any attention TV ya pamfo eno nti ebusiafo ha ane ne de dwumeje no ebisi mami asemi se wanti bi ma mami mbo ne tofa na yemfa ewie so na obetimi ede wadwenche abeto comment section ho mami Judg ni a wo baba ko sanso ewukum o aklei eyoba na aklei eko school no a
na kyerɛ sɛ wakɔte aka bɛrima bi so a na kyerɛ sɛ hu no koraa na ɔwuro ni ɔda ni kyerɛ sɛ sise borɔfo bɛka ne sɛ ne crash na abaayewa yi ɛpɛ sɛ ɔne aberanteɛ ɛtwe mpana na ɔhwehwɛ mu akɔhwɛ na aberanteɛ ne ɔbɛn kasa n'adamfo ɛna na ɛtwe mpana ɔde mmara ɛhyɛ ne nsam sɛ oyi abaayewa efiri bi abɛrima yi adwene bɛba mo so na oyi akɔla yi ananadamfo efiri hɔ ana aban nsa ɛso mu ne maame ana ɛkɔtena mu ɛyɛ otimuafoɔ ɛde ma asɛm no maame ya ana sentence ne ba ɛkɔto gyew ɛsɛ papa ne sɛ wodi awa na ɛde nti a wakye ba akɔto gyew then ana wɔnyɛ attention tv ɛso ɛnyɛ fa comment mbra yɛbɛ expect wɔ comment maame ɛda so ɛɛtwɛn wɔ futuo attention tv we inspire you macro